Yanto so ewo nsem from abusua eye onimnyamfo Prince Yaw Danso na ofiri mu ansa na wokọ ne krachi Abuja na se won ahyehyɛ dwumadi esronko krae no eye Prince Yaw Danso Foundation wose ni nyina no eye nkaya wode ema wonde hia wonka tiasefo ho biom dwumadi na se no Reverend Samuel Kofie J ono na ekofa by ema Ghana Ambassador International Denmark ekasai sanso ena na Afia konedu otoso mienu aduana hema enso ekasai Onipa bia no ansa na yebekai wo wa bra obekwa wonkra echi ne gina brabo a obeboye wa bra na wate asefo asasi eso na wonimonyamfo Prince Yaw Danso ya wono na kane no ye district chief executive edimadehia wono ewo Achimansa constituency esa ne nyuma pa obeye ye edimadehia wono ewo honum ntenam so ema so de wani twemu ewo honum a wono edi na feda hyehye so honum eno nam so mempanifo pina na wo mu bepie mu ewo dwumadie no asedi wanimonyam ebetai echire Nano anso ya de se wo mo e clean up exercise hye so wo hono a eni wachi wosan so de agoprama so dwumadie meche football hye so e wo hono mo na mpanifo obepie mu e wo dwumadie no ase ejina so ebie eye onimonyamfo Prince Yaw Danso Foundation a se mabuna wo mo e wo krodion emu wode beboa wo na ya de se mpanifo e ejina so ebie foundation no ano ene ejina hima enim pa Honorable Prince Yaw Danso Foundation, Onyame cha, Onyame opa, Onyame senson concludimo. Enunam so Emma, Kofa by Edema God's Ambassador International, Reverend Samuel Kofie J. Edi ensem etu ija. Nyame wadom na Onyame epejao na udum pempenso a obetimi aboa fofora na wotwewani na wotwetimi aboa emobrohufo a enibie. Omoah yetimi afom omoah abrabomu no eden kakra ninti enama ya so masen a yepese yeboa mo the esre obi biara awo manga na ni wiase fanam nyinara se nyame ye wadom na opegya osi baabi a na wotwewani ahwe baabi a ofiri na wo so wotimi aboa amafoforo nso edi akomanim bo modern se obetimi de sedie nso ahye obi eso afomu na ma obi nso timi asere the esre wo yeni ama ne mmerante nso se ometya atumu ache na dwumadi a ompese mo ye no omoso bobo modern na omotimi asua na awieye no nso edi nhira aba omoso na ama omaga na nso atumpon ne kasa no wachi no na aduana hema eye na Afia koneduye a wotoso mienu enso edi ensem sei eka ho ene ya nanti krom ya prapra krom esiesie krom bebre aba hospital akoye hwadwuma ama eho nyina atse kama ene mabu ne mrantie nyina ne tu anabon ekodi sa adwumadie no eda mabu ne mrantie nyina ase efa kwanya we so aka kira mabu ne mrantie se omonkoso na omonhye omonwoden na brebia yetu anamon se ye kwa koye adwumadie bi a omonka ye ho omunyina emoa ye Nana hima kasa no wachi no na wonum a yedi maburu no ahye wo mo nsase won kire wo mo sanu nyuma ne so edi ensem sei etwato na eyema ho ase ne den so yeyi me na yedi nkwara ya hye me nsase me nche omo adwuma me se nyame se oma ma hoden na mentumi fa nche omo adwuma na enso abapa ema ye nyina ni kroma nyina na yema ne jesi yedi nkwara we abrame Tumesu mefiri akomapem no papa kire nkwala no yie amamo ho no motimi de abo omobra na boa ye nyina ma yetimi akoye ni na yema ho ase Prince Foundation for amami adwuma ye amesu menya misanu adwuma amekoye